Onyankopɔn afrɛ yɛn na ɔde akyɛdeɛ ahodoɔ atɔ yɛn. Mo deɛ ne sɛ mobɛboaboa dɔm ano akanyan hɔ honhom wɔ me nnwontoɔ mu ama wɔde nnwontoɔ ayi Onyankopɔn de ayɛ.
Ya jen papa Yesu Kristo di muti. Amen. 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 Now we are this year, and then the Persiana Chato was so many it's a radinier to Amen. Now, I'll pay as someone. You know, you're doing home. Now, you're now in a group of what's so. On our home, also, you will move it last year. Say, they are this with your opera. You are sharing a now. Put on a sermon on today's scripture and social transformation. Scripture and social transformation. Onyame asem ene fofroya ene ba na brabo anaya sitem. Onyankopon asem ene nsesaye fofroya ene ba ya sitena ene ya brabo. Na sɛ yɛbɛ akenkan nsɛm a wakenkan akyerɛ yɛn anɔpa yi nyinaa ɛda nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi a anɔpa yi bɛpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛhyehyɛ ne so. Nti yɛkɔ odiyifoɔ Amos nwoma no mu ti no yi mu aduonum baako kosi aduonum nan no a sɛ Onyame asɛm ɛka akyerɛ ɔsɛ mentame na mepo mo nnapɔnna na m'ani nye mo afahyɛ nhyiamu hɔ mentame na mepo. I hate, I despise your religious feast. I cannot stand your assemblies. 22 no say. Na se mo mushia afọ moshie afọde mami. Na mo de mo duane ayeye die bre mia. Many so. Na monyamwa asomdue afɔdeɛ nso merenhyɛ. Yiwo dwontoɔ gyegyegyeyɛ firi ne so. Na wo nsɛm bobɔ nso merentie. 24 ɛyɛ awieɛ no ɔse. Na atemmuo imuni atemmuo imuni mmara sɛ nsuo na tenene mmara sɛ esu a ɛsene daa. But let justice rule. Enyame. Na verse 24 yɛ enyame no ne nyinasoɔ ɛne sɛ Awurade se ɔtane. Mese Awurade se ɔyɛ dɛ ɔtane na ɔpo yɛ nnapɔnna na n'ani ɛnyɛ yɛafahyɛ nhyiamu. And this is a very serious and critical assertion by God to his own people. Adentia. Because again, you say on your coupon and gym activity for sheer deal to say. On your coupon, then the activity for sheer deal. The sound team for the master, you say, but the other one out that says she will be a lawyer. Tiamo Paya, why a lawyer. That's how we are made at the Nigeria share with you. How failure or say or time or talk. Ya fasha would I share. Be not your man today, 4 years, my then you will see a radia. Why I am to get
It's a sound. Don't be a man boy and son. And your body bombing tea. Now you're not the dear Bassa, dear Tess, you say, you're my also issue. Now, some mercy would give for else a praise. Is that what your friend said? Bra, never more of my cocoa. Say, ye are also deep, more fee, ye just say. Neglect the command to take good care of God's people. I don't know. Say, you buy and someone else, you buy and someone. You get the penty, you can't buy a warrior as well. This is 77 previous son. When you send penny forward and not winning an hour, brace will be watch the hour. Says, Sikaba, a brand here someone. And will be and it can hear about our now pray as some free. I get your idea. Sikaba and himself who said, or the big year about Junior Jobs. Sikaba wants someone that will say, you will have a young money now. It can say, the outbound son and from the mountain also. Hallelujah. So God through his prophet Amos condemned Israel, empty religion made up of beliefs and practices that do not go beyond mere rituals, festivals and celebrations and sacrifices. For Samuel, the unconscious soul, sir, and that's one kind said. On fact, and now a Sunday BRM 3 example. Come on, the Bible said, on any soul called deep, Yanni and Chief fair no, or country was said, wait here, but the Papa of war and Rabbi. Sometimes we think that when we come to the presence of the Lord, say, "You release through whom you are sorry there one, and don't want the member any jail." The African Sabbath also you know I can't try. James and woman, Tinu, Tiba, which is a way you look, and will see. And you look like, when I hear some of our listen to Yahweh, he said, James chapter 1, verse 22 to 24. Say the Bible come, or say, Namonya Asamonya for Namonya and Tia for Ara. Now, say, obey a tearful. Now, on yet or your four, or to say, or nipa, or shed and nip, subai as now, or shed, no, now, or now, in Tamara, now, the real fish, ukura. What is it? Bible day, when you hear somebody, you tears and you can see that we are a habit. At all, oh, dear, what false share and deep. Now, I will say, and live to the idea. That's what done and what you are ready to one. Now, you will feed and for near. I will ready catch it. Now, sorry, you put to one eye.
yɛtie wo nyamfi yɛkankan yɛnim nyame so pa nanso yɛmpɛ wo abɔde deɛ onyame ani so na onyame nhyira ba ne so ma ne deɛ bɛyɛ ɛyɛ deɛ ɔde onyame asɛm a ɔyɛ siti na ɔyɛ ne pɛpɛɛpɛ sɛ onyame aka our influence on the society. Hello? Yes, why are you here? What's here? That you something one that says that so big back Christo yes moi. Now I have body of from that your mother transformation in your life. What is it? How is it affecting the society in which we live in? If you are saying, and you are saying, our real say, and I will get it, and I will mark it. So we are doing one thing, and we are doing another thing. There is no bearing. There is no effect. There is no impact of our lives to the people that come or people that we meet. Impossible. Say, share this one. Associated. Now, Manson, that's what you no bien to wika now ariye ninya ejija ye share yesu on exercise ba yara we see ye share yesu on exercise e ba yara. So now make growth or now make tears away. That you're somebody one down CSM. Every tears here, no, Mama, when I got a mama, put down drop or wall. That's so soft. I'm sorry.
twenty million. Ọdún kúrò àyè wọn kúrò àwọn ọtí o. Nìyẹn wò fi wá. Wọ́n asá fún àkúrò àwọn aṣọ mi dẹ̀ wọ́n. True of course. Person people me now. Myself and nobody else. Start the beer. Or hearing you kumpo. Now prayer in the and I forget a Caribbean too. And I have a own tea. I have a tea young. Hello. And I forget. Oh, what's the sense can be there to go to? Now, sorry, I'm a pop. Nobody be at the moment. No, I pay one city here myself for Koto. I guess it's the company and India. And you get me iron tea and the iron. And this up. Hello? I'm coming here. I'm a fellow. Think about the other person. And you know, that could not make you out for you. So the call for social transformation is deeply rooted in the word of God. Throughout scripture, the call for social justice, mercy, love, and righteousness is consistent. The virtual someone, I give up what when I'm here in Germany said, yes, for security, you put attention. Oh, you're West River. Assembly see it now when you hear. If you do that, say, yeah, people don't pray. What I'm going to get people to pray. Get prayer as someone. It's not so young community. What's the assembly prayer? One TBC. True of us. A very profound statement, which is so important. I'm a very the person in the area that is see a soul. And he was talking about social holiness. Social holiness. And your person of Kaposi said, in his time, the church was reserved for some privileged people. Now, no free said, contrary and said, now who born in the morning? Don't say that big that. That's how I used to come. So but the year but you rush a serious one of your swagger day at Daniel as a senior. And that's the transformation that I'm talking about. So when she has swap, that's our two. No, I know we are saying I said yes, Matthias and Baroka. I'll say you put a serious near what shrine, but if I did not move your day or back, not sure I didn't go. Abraham Bay, I would not be you. Abraham Bay, I would not you are real. And Juma, what you know, from our and I depend here to be casted. Assembly and farmer me fee, papa fee, also so. If it's all royal off, Talia Cavalo. And all for now. Obia, yet, the Abba, yet the Aya, Sana, what you have here. And so what she used to know as sauerkraut. My hope I know false was a south of Rosso. I don't better than which follow me. When
nim sɛdeɛ wɔteɛ nanso awurade nim wo sen sɛ
Let's third stanza. Said the Isaac, you know, no friend and man, and
we are better than someone and man and house. Everybody man who was a Shiram from everybody who was a Shiram from everybody who was a Shiram from but what the year what cover running a group of million after one some and we did so than crab but then the man and another but then the fear of Shafua. And I know one teacher, and I know one master. You will feel surely a sign of way there. There were 10 examples here, and I see one pine for an ounce. Boy, yes, will so be Shabba. Yes, shall be. Can be a jar or bar. This also conclude. Amen. Amen. Now everybody shout. That's all yummy. Wow. Bravo. Yade abasubodi embawo wejuma pa kwaye ewo ye single band mu enfie e aman nine ye bredoti ye kan ye owode Nana Kenya Sehene, Nana Kenya Sehema, Nana Muam Mahene, and Nana
nara Awurade a ɔhene akoma da wo nsɛm sɛ nsu a ɛtene na baabi a wopɛ ɛna wodane koro Awurade sɔ wo mma yi mu Awurade wo ahoɔden bɛkata wo mma yi so yɛyɛ ne wo nyam ne aseda ama wo yi Awurade yɛwɔ n'adom na yi wɔn firi musuo ne yɛnsan ahodoɔ nyinaa mu fra wɔnefoɔ biara ne firi wɔn ho ma wɔn anom nkasa nyɛ tumi na mfa asomdwie ne anigyeɛ mmra wo manfoɔ na hyɛ wo Awurade Nyankopɔn animuonyam yɛyɛ asafomma nyinaa hyɛ wo nsa yɛagye nkwapa Yesu Kristo die wɔ nti afei moma yɛn nyinaa yɛnyi Awurade Nyankopɔn nsɛm hyira a ɔde hyira ne mma moma yɛmfa asomdwie nkɔ wiase moma mo nyɛ duru monso deɛ yɛwɔ den momfa bɔne ntua obiara bɔne so ka monhyɛ akoma a abubuo no den monso wɔn a wɔyɛ mmerɛ mu abia mommoa wɔn a ɔwɔ ahohiahia mu monni nnipa nyinaa ni monnɔ Awurade na monsom no munya anigyeɛ wɔ Honhom Kronkron ahoɔden mu na Otumfoɔ Nyankopɔn Agya Ɔba ne Honhom Kronkron hyira no mmra mo so mo ne mo mma ne mo nananom mo ne mo fie ne mo abusua nyinaa Awurade nhyira mo Onyame Agya Ɔba ne Sonsom Kronkron ne mu Amen. Mesrɛ mo kwafoɔ ne sere ma mo bɛdi ani mesrɛ mo sere manfoɔ no a wodi yɛ sika a ɛpie mu baeɛ ɛyɛ 12,000 ɛne akyire moma yɛbɔ yɛ nsɛm ayɛ nyinaa yɛ ho na yɛadeɛ paa na bɛbibibibu Awurade ahyira yɛ Awurade nhyira mo nyinaa amen
What more can I say that you haven't heard? Yahweh, why you're in Santa? What more can I do that you haven't seen? Yahweh, why you're in Santa? Hey, when you're me, Grandma, when you are coming, what hits us? I don't see what for you I am. Where do I come in? May the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa? Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Hey, where do I begin? When can I stop? Hey, can I be grateful enough? Can I say thank you enough? A million words cannot define my depth of gratitude. Words fail me when it comes to you. May my heart do the talking, and though I speak no words, may my heart of gratitude be heard. Yet though I speak no words, my heart's awake to give you praise. Oh, may the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, Yahweh, why you're in Santa? May my heart do the talking, and though I speak no words, may my heart of gratitude be heard. Yet though I speak no words, my heart's awake to give you praise. Oh, the meditations of my heart, meditations of my heart, meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable. Hey, why you're in Santa? Why you're in Santa? May the meditations of my heart. Hey, why you're in Santa? Why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Why you're in Santa? May the meditations of my heart why you're in Santa? Why you're in Santa? May my heart do the talking. Free more. I'm a name come we. Ya me way me free more. Yes, so feed your man. Yet I'm a man. Ya can't tell a good so sad. Amy, ye dawa brabo. So,
Eswaba faswa mami. Saminim so be me say ya. Ankame suda. Minim so be me say ya. Eja kamanga senti ya oda. Me say ya da ide I see a day. You feel me when I'm with me never does so. Faswa man, minim so me say anka me riri, na minim so me say me na busudia, anka makasenti awda, me say ma say dan sado, Makuma sana simo Mayeye nyumyo minyankupon Yemelina sona minsakeyo Eratimo mimawamo You silence my enemies You put a smile on my face, oh God, you have answered my prayers Eratimo You silent them, yes you silent them They don't know how I made it You have answered my prayers. Eradimo, was it in you? Why in you? Oh, you many no swama minsake. Eradimo, was it in you? Why in you? Oh, you have answered my prayers. Eradimo. Mami na many no Shiraya menye na many no Repi na kanye yeti want to know Ine minya mama siru Tibia ya menye jenya minaye Nani awui enyama want yo Yetu repi na kanye yeti want to know Atum nyamia mama siru Wasitenyo I go take off my shoes, stand on my toes, dance agbaja of Alogo. You have favored me so much. I go take off my shoes, stand on my toes, dance Adowa or any kind of dance. Come on.
washanemu. Misra, makoma swasemiye. Mami renfra basa meno. Watiasi fonwa wono me moba. Wamami akwenya biono. Esuta dia betesda wono. Wase me se minyi me kata nanteno. Papa, mekayo. I don't know, I don't know, I don't know,
Let's
So Yammy was a here ben or chicken and a brady. Now this is the outline. Manusia Yababa Jumba, I just shake her. I was so high. I'm an know how I was up, not Dofnesiano. Yet our papa and said, we have heard the purpose of our gathering. Dear this young woman, if you prepare, I'm not telling you about it, they start talking about someone and a tutor and a little family. And we are now here speeches and presentations. Jumadie, they are fertile. I have speeches and presentations and all. Etiamusamba yomo de ombakasa omdombo de beba ense wonom emma namfonom ni nyina ye wiye no pe na fei ye kodidi na ye guso ye didi na ye betwa cake mu ye twa cake mu wiye pa na je se afena nana ebekasa na ono kasa wiye pa na je se meni yari ya na fie nsuo na sa enti pepa. We want to feel you. We want to see you. The person who said you are also here. Now, if you're ready, the original believer, I hand over the microphone to you. Come on! Wow!
Happy birthday!
yɛ de wɔ ano sɛ de maka de ɛti sɛ sɛ deɛ yɛ bia to hɔ ɛbrɛ sɛm na ma bɛba fam yɛ de bɛ sa yɛ de bɛtwa foto ma de yɛ hɔ so now fɛ yɛ de ma se thank you so much and speeches yɛ wɔ kɛkyɛ ni bia happy belated birthday. Eti ebusua no wa wakyɛnyɛ ɛbɛyɛ krado na apɛ sɛ wosi na yɛkɔ yɛnim saa afei yɛkɔ yɛnim
$100. Yenya baako na kokeba baako so ono so the part Ohio ono so mane ni maame na kokua $100. Yenya baako so ono body oye Asanteman Association of New Jersey oye yehima ono so say ni maame prekopa na kokua ono so emane no $100 ofanto bibi eno enya baako so equation I don't know how to try the mama. Then I know New Jersey. On so money, on a copia $100. Say on for NB in order. And Yenya, Mammy Buffet, Mammy Aposia Buffet, on so money, Mammy $100. Any birthday card. Or see making sure send me the birthday card and become married Yaman. It's an apple beer, but for I don't know what went near mine. I'm not going to check it by hello, okay. Say, I didn't have time. I never got far. No, not at all. Oh, gosh. Then I can't tell almost. The cats are on. Today, if you are going to know, that's a good bad. Is that coming? Baba, don't say there is a Lucia. Was there no funny? Who couldn't land there? So say to my service. Open in a little finish. You can also have $100. And now, Madame Baba, I'm a friend Eugene calendar. Over US, you don't want to be. I'm also not a catch and I said, yeah, balloon. I'm also now $100 in your own. Yeah. Rachel, we now Mama Pat, Mama Doris, and then Yema. And yet, there was one and a yet woman. And I will be at the Opia and a back. Now, said a year, and I am moving to never because and someone making citation now, a guitar and she Nana, Yamishra. Oishra, normal patenting. Baby, a best friend and a biara. Topo Krama, Nana, died only in know about it. Nana, yet I see. And now, Uzi, at your 90th birthday, you can't share at the same. Oh, thing. Now, on Peja, oh, and Ray Biara, a few. And then I'm asking, a free, Bonana, and yet. You got your presentation, you can understand also. And I'm over here, you can have a shot for, and I'm on my name in an hour. On 1 to 2 in the night, ever Methodist, sorry, and the mom was home. So I didn't have a shot for it, and say to myself, I didn't know for me, and I'm going to be up with you. I go around, I didn't have a shot for the end of the ride. And also get 1,000 cents. So I'm not for my manager, or general, send around. So now for the and I am on more, and where the reference are. My dear soul, rest in perfect peace. I am a manager, the buy out for the son of America, about I would in my on also said $10 million, thousands of There must say, Mommy, I told you, Mommy, look at me, like I say, I will buy her. Mommy, I said, Mommy, I'll get you to tell me, Mommy, so we have much. I was said for me, I said, was ours. So from Mama Adjoa Nyanta and her husband to Nana Kopia, the amount is $1,000. Oh, yeah, that's it. I go here. But, Mutie, I can't know my is not a crazy.
Also, me and me, I say, your friend, I can see the brown concern. Me and I mean, not here. Now, we share a man there and Johnny, I know some quiet and a phone. We get here, the best the car said, and I said, I see the green and it's sharp. I didn't say, sir, I go, I will shake my moon. I used to say, me and the time. The Bible village and I was in Twassana, Yakin Sashi. Now, and okay, I will see a phone. The bus will send the outboard. The gas is here after the Chelsea. They are French, I say, oh, Mamma, and I'm just going to see the Bobo. Now, and then they travel with him to Babel. I say, or Tissy Grand Bombata for soon other teacher about a semester, there was in a Bobo. See, no Tima in school. A friend Nagro, a nurse of the normal agency, a Jahari, me, and Nadarma, the doctor of America, me, a doctor of America, me, a doctor of America. They will move doctors, they will move lawyers, they will move engineers, they will move scientists, they will move people pray in Nabukia and Naman. It's Nana, Namisha, Oman, but the was na emergency the late our year na phone so there was no career the year rotuba a members one and I went to it's been for we share I must be brave so many member and we about sign and it's sure right tuna Esther right, I don't say no. Oh, you know some. Why am I terrible? Adia, me popu ajimai. Ya kama na popu ajimai. Me ka chudi dada. Na madam me mu mo sa chemu na mo hunie. Na popu ajimai. Ono de di free boss so afo. Eba kuma se ba ye tuma. Ebo hello FM. Ono de di ko Peace FM. I didn't call Angel FM. I didn't call Otake. And some of them are one day. Abba, Yan, one was sent TV was elected. Now, what can I say? Only the Shady Krakope. Now, not yet, never mind. You did get out. And then you miss another if you say your one. Also, if you say your one next year, I don't know one that is not. I get a very I'm not going to get up. I'm about to make it right. Nyame before Nana no Matsana Koya. Akole titiri wale ntina yehye mu ha mema ye nyina ye ho afihia pa ene apapa ni dia ne anesem wesani akusika from pama pe impeni sese ye wuja mpeni kasa wunya kama frage ya kwa zidisha mase wesi dem sere enti ye di etiri mabusie se ene oba ye tiri pama sa family ya dom o so baria mo apeti so ni misrenso o tutu katia katati abanga Africa for maka foko fie kodi kambo kamru ya kurupondi chenga pamba sabangi ya don o dudu obrike fensi afana frana kunya propo o dia feba ko aka ya mame ya nana ya diena o jukuduo ye kopo shei asansa wafadia wadechera wafanso wafani bimu nane kuya pokuya konyene popia arenie nyansane mu afafo wababu tite jasata fraboto oba mu afafo nyansane wo maseme manense wo se owo yamba tampe wona ye frabo se wo wanini wo abrempo wo akatechie wo abedie wo ma wona wo ye
ɔyɛ kɛkyerɛ nyansani titafra bɔtɔ nyansani nimdifoɔ mmanimfoɔ kukodurufoɔ kɛkyerɛ wɔ bɛwɔni na wɔdɔ ne ni na wɔnsi ne ne fam yadeɛ nyinaa ɛmɛfrɛ ne sɛ amansamboafoɔ somboafoɔ basa tentena na basa so n'akyi so mpempem akyi adwareɛ kɛkyerɛ Helena efie tɛkyiw a ɔne ne nuanom ɛsɛ wɔwo yɛ batampe wɔne nyankopɔn ahyira wɔ yɛforo yɛse basa yirifia do yɛwɔ ɔtɔfo kɛse a wotum mpempem ankɔma a wakɔma nteɛ ɔmo sɛ maa ne nyansanie yɛnim wɔ berɛ yɛnim sɛdeɛ wɔabrɛ yɛ ho ɛnyɛ yɛ nwanwa ɛsɛ wɔ wɔagya ne nana akɔhene wo na ne nana abena sɛ wɔmpaafo brakatu nsoroma a wɔde wɔ ɛkyɛ wiase ɛsɛ bɛyɛ pitire ɛmɛ mpempem nka ma wɔn na akua pokua wɛneɛ pokua nyansani wɔn a wɔma yɛ mu ne sɛ ɛnyɛ baatan ne bia wɔatwa ntoma asi ne boɔ ɛsɛ papa no bɔne mo nsutɔberɛ mu awia kɔtɔ awia kɔpio ɔbɛpɛ si berɛ pa ne gyinabea pɛ bi ama ne ma ɛnɛ wɔ ma kɛkyerɛ afie tɛkyiwa ɔne ne nuanom nyinaa sɛ yee wɔwo yɛ batampa mo aburu wɔn a wɔhyɛ aseɛ fira de pa mu onyankopɔn de wotutu kwan bebree anso hɔ a ɔbatampa anɔpa awia anwummerɛ yɛsi berɛ pɛ bi a wɔpa ma yɛ nti na wosi store ɛtɔn kente ɛde kente kɔkwan so ɛdi gya kɛseɛ ɛnane akua pɔpia nyansarie yɛsi mo aburu wɔn a wɔyɛ bi obi nyɛ bi da wɔn ma se yɛda wɔ se a ɛnsa ɛwɔ na bɛhwɛ yɛ ne fie tɛkyiwa asɛhwɛ ɛku mahwɛ sikyi mahwɛ mfɔteɛ mahwɛ dampareɛ mabɔ nkɔntena kɔnkan na mabu nkɔnkɔ ahyɛ n'akyi hyɛ mɛmaame maadeɛ nyinaa wɔdodoɔ biribie ɔno na wɔde fie a yɛsɛ ne sɛ apoto bibire ti bi gye fie bɔ soɔ ɔba nsiyɛfoɔ ɔba dodoɔ biribie wɔne yɛso woyɛ wɔ bi deɛ yɛ o maame akua pɔkua nyansani wɔn a yɛsa wɔ mmara ne sɛ wɔnhyɛ ɛsɛ wɔ bi ɛbɛtɔ asawora wɔnto afoforɔ pɛɛhyi na akua pɔkua nyansani wɔn ma sɛ yɛde wɔ asɛdaka wɔn mo so wɔn bɛyi wɔ yɛ nnɛ yɛyi wɔ yɛ kyena yɛyi wɔ yɛ afebɔ ɛhɔ na wɔn nananom dɔkta pɛsi wɔsɛhyɛ sɛ me nana nyansani ɛsa mpɔ yɛ panyin a wɔnti aba nso sɛm maka anaasɛ agya kagya kofi wusuo akyɛ wɔ wusuo aduome ɛsɛ nana ɔho ɛfɛ dodo nyankopɔn hyira ɛwɔ na gye sɛ lasɛ me sɛ yɛ nana nyansani ɛsɛ nana ɔho akɔ no sene subɔntene wisie anso hɔ a maame afia ɔdodoɔ berebie nyansani yadeɛ nyina Isabella ɔmo sɛ hyɛ yɛ nana ɔyɛ mpempem na yɛ nana ɛnɛ ne mpaebɔ ama yɛduru baabi a yɛduru wɔn nananom si mu aburo wɔ bɛna na afiri yie saw ɔsɛ maame ɔwɔ yɛ mbatampa mu aburo wɔn nana agyema no pamboɔ ɔsɛ nana nyansani nyankopɔn nhyira wɔyɛ bi ɛwɔ na bɛsɛ wo mmara no sɛ kwaabɔ da bi a wowura fie ankama abatafoɔ di dadefoɔ atɛka kyerɛ mu no ka kyerɛ nyansani a wɔma abaatɔ sereboɔ sikyi na nkomadu kata berɛ a wɔbɛda do mu no ɔdanso ɔbɔdanso wɔ wo mfɛfoɔ no ɔbaa ho ɔfɛfoɔ ɛwɔ na wɔma sɛ mesɛhyɛ aberɛ baa no wɔde ne nsuma nka ne nsuma mpere ɛka wo kunu wɔda bi akyire bɛɛma nyansani bɛɛma ho ɔfɛfoɔ kukodurufoɔ nana wɔsɛe tutu Uncle Jeffrey wɔsɛhyɛ bɛɛma wɔbɛdi nguguo firi sɛ mɛde me mma ɛbɛgyina baabi pa sɛ nnɛ wɔn mma dodoɔ nyinaa sɛ bia kuruma anim a yɛnya kwakwe apaa wɔ yɛnya asansa wɔ mu a maame yɛso hɔ a yɛbaata asɛdeɛ yɛsi mo no yɔ mo aburu ɔma sɛ bra bɛka ma ho ɔfɛ ne yɛ ɛnyɛ bra bɛsu ma me yɛso wɔ wɔ yɛ mbaatampa yɛtaa wɔ ho dodo yɛdɔ wo sɛ sukɔnkɔ ne yɛdidie yɛsɛ wɔ yɛnhyia wɔ nkɛserɛ yɛnhyia
deɛ baatampa ɔdoma kuma nyankopɔn ɔnhyira nyina nyini baaberewa nyini ma nyini mforo wonkwa so aburu wonkwa so ɛsɔ wonkwa so a wɔkudɔntɔ na no asi meda mo ase Akusika atofokese semina. Aha, what I say. What's it called? 500 cedis. Eso. Ebushia. Yeshawa. Yeah, mami preko pe. And I did the 90th birthday and day. Maybe a friend auntie. We called the fear of Lena 38 years ago. Now, and now I'm going to tell you that until I'm going to salad for the first time. Now, we fear a salad. My boss, chief, and a big salad, chief. I just say, Papa. And also, I'm trying to chief. Again, as we never did, a few more. Why, mammy, prepare. Until I get shout, all person shout. Now, I don't see a woman expressing a great shock and say, Papa, say, oh, my memory now, or preparatory. You call from one, not a senior. Thomas Osagman, no upper six. Near Messiah, Franklin Osagos, Mahuni there, and a chief. It is shining there, and yes, self, and then in a Oma, and yes, Abutin, Asia, and Mom. You ever said, schedule, they seriously There are say, you said the man centenary, 100 years. Now the time of someone and some member. Sister Philo, Anima, Helena, and our Bemena. I'm going to say, the woman and so wonderful. If you must say, I still can go. That's where you are so wonderful. Ora, I Marfo. You can be any mammy, Nelly Marfo. Nana Sapon, Father Bobine, who can be any mammy, a year, Nana, a free year. Yeah, Papa, come Sapon. No can be any member, Elena, and so we did not hide. I shall not say free her. Where aha, you carry a tutu, handkerchiefs, and several say, I want the master common for the fish yet your queen. Sir, on fine chairman number 4, there will be a one now. This is that you're not in the public one. Never say she didn't contain to the bamboo, I got my Bobia. And to help you far, for woman, call the woman, I shira, and so last year. And so say, and then I want to tell myself the brothers, I said, you're going to Monima. I want to say, Nanim to go. Now, what the friend of Jamaica said, the brothers are some of the some of the job, how many know? And then who said something to that? I was so glad that I felt like who are so good for this at the yes, I said, I want to talk to Mama. No, and to what I want to say, that's what I can go and so to go. And someone said, John, and say, Namabia. Now, I want to know when the president of power trip, I did that hour, there be the power trip here. And someone say, go with the thing. Then my mother was a man. I will buy
aseɛ no ɔno ase no kura bi afɛ no aba yɛwɔ ayɛdemafo na no sapɔ nkɔbi hene ɛna owura kɔm sapɔ ɛsɛ no sɛdeɛ ɔmo seɛ ɛno no dasɛ mu dasɛ nyɔma onipa atwa nsɛ mu sɛ mu sɛ mmaa ne mmarima ɛti mmaa mmienu a nso wɔrefiri mu ɔmo nso se ɔmo kita ɔmo nsɛm sika $600 silver ɛyɛ bisi so nso agye mu Teresa equal to $400 ɛna prayer mensa bus ɔmo de obi $200 ɛnso maa ɔmo so de Jesu man sa mema no o ni pia mema no ye pe o mo aha mo ya de no ke ra mafo o no ko nya mo ya ma se oto ke ba ti aha e ko bi je na na o se mo ama ni mema no all right sosa e ka sosa o wa bi school I was in Louisiana High e ka sosa o se Sosa, you got a family. Yeah, nothing that they do for. I don't know. Hey, no, I don't know. Oh, see, I want to go to I don't know. Nothing that they do. I want to I don't tell you. You get into the great. I don't get into it. Hey, also about that. Na na profia ya o ma me ka ko pe esa se na o ni ma hina e ko fia afutua na na ko pe ni mo mo ni bi ye e na fi se do ko no o wa ta ku sira ni bi e ti no e ya so sa fe ba ye mo ma ni e si ma hina so na e si ni ma so ta se mu ta se na ma ni e ni fa fa aha e de se so ko ha te mo Ana wofu edu na bia sɛdeɛ nananom ɛkasa kyerɛ wɔn yie ɔmo se wobɔ ma yɛ ba prɛko pɛ na ahima a ɔmo sɔre na ahima a ɔmo fu edu sɛdeɛ ɔmo se wɔn yie ɔmo yɛ wɔn adeɛ yi na bia esi so na se wɔn wɔn na bia se wɔn wɔn aha mo mo ɛn ma se mo bɛ yɛ nkɔ okay iye ti lɔrɔ bɔyɛ dum na bi lɛ bɛ yɛ.
Nelly, Augusta, Lancasa, signature, or sign, never mess up this woman, so, feel for that, go to the streets. And, 17 because the publisher, they said, small fact, the next day that going was something like the publisher. It's in Baltimore. One that's what was come on the scale. That's in not training. I don't about what I see a small fact. They were free move 1 year exactly to this month. We audition. A friend of Nana American US went to Niama, but the Nima, so I didn't have I would say for $300 I'm sorry. $300 or let's just say what he was supporting him and he's a hand and then I presented a moment and I put a down I don't know You're running out performance, while different far. Why am I not prepared and a man in another? Yeah, don't from the Shia. I don't know when the running is to say, we can group on our neck to so. Now, why I can see it, see here. I actually be so running out performance. I am. Is that Canada now birthday the fair fee Nana here they are now group as say Naya Sarah take say offer a fear to be and come and if fear was maybe I shall here shall from Naya down now group as say Sarah, I am the Sia, it's a say, hallelujah, hallelujah, Adonra, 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 Adonra,
wa awurade ɛyɛ wa ɛyɛ wo ɛna wayɛ ɛma wode na akyɛw nananom a afiri mu aba adom ahodoɔ a ɛwɔ wɔn so ne mpagya a wɔmpagya wɔ sɛ ɛnyɛ wo awurade yɛ nkoropɔn na wɔyɛ ne saa ɛno nti ne ɛfiri yɛ akoma mu nyinaa na yɛnda w'ase na yɛyi w'ayɛ na yɛma wo so na yɛkorɔ na yɛhyɛ wo din kronkron na animuonyam yɛgyae keeki a ɛyɛ ahyɛnsodeɛ kɛseɛ a anwummerɛ yi nana pokua ɛntwam ne mfie aduɔkron yi mu awurade yɛmpa yɛ ne sɛ ma ɛnyɛ nhyira ma no ma ɛnyɛ nhyira ma ne mma ma ɛnyɛ nhyira ma ne nana no ma ɛnyɛ nhyira ma n'asefoɔ nyinara obi biara a keeki bi bɛka n'ano awurade ma ne mfa asomdwoeɛ ne nhyira firi na deɛ ayɛ den awurade ayɛ mmerɛ yɛtumi deɛ wo nyinaa to wo awurade abɔ yɛn so na deɛ wo awurade akamfo wo bɛyɛ ho nyinara bam sɛdeɛ woasɛm te yɛde yɛsu mmɔgya no sɛ ho nhyira so sɛ ma ɛnyɛ nhyira ma ɛnyɛ nhyira awurade ma ɛnyɛ nhyira kòsi sɛ wo mmaa nyinaa bɛyɛ nhyira yɛte wo nhyira so wo nyame akyia nyame ɔba nyame sonsom kronkron bi amen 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 tinana wada roma ɛdeɛ wadi deɛ ɔbɛpɛnya wo kakrɛ sɛma baako pɛ ɛma no bi wɔ ha papa sɔfo wada roma ɔso pɛ na wobɛsɔ emu ama yɛ tobo asa nananom no bi nso wɔ ha so afei ne nana no grandchildren no baako yɛ wuri wɔ amofa wo nsa nka wo alright ti yɛtwa keeki mu 90th birthday keeki mu onyame akyia onyame aba onyame sonsom ɛde ama wo happy birthday Happy birthday.
Okay, can you say that? Who's the one? Praise the Lord. Oh, Pastor, praise the Lord. Yeah, then I say good shepherd Methodist Church. Yeah, you can hear. Yeah, me a suffer. Yeah, suffer, mammy. I saw them penny for. And now the poor, yeah, mammy, yeah, nana, who we are at them, a class is a band. Now, class is a band, you know, we are so every young. And Sana, yeah, papa, yeah, so for every cousin. Yeah, so every young. At the riots, yes, I'm going to boy. I said,
Thank
sweet around, but you for take it easy and make it rush and blow your meter on. Just get your hustle on, then we fly you day for long. Use your head and use your hand, don't you envy brother man. After one we all be one, no yeah. Don't keep doing what you're doing and don't watch nobody. I wouldn't want to see me, I'm kind of it. Don't look like what I have been through. You turned my pit into a well. So the essence of my praise is centered on your grace. Adum, Adum, Wadum. I've been through a lot, but grace sustained me. My test is now a testimony. So the essence of my praise is centered on your grace. Adum, Adum, Wadum. It was you, my lawyer in that courtroom. It was you, my soldier on that battlefield. So the essence of my praise is centered on your grace. Adum, Adum, Wadum. Hey, Adumo, Nyame, Adumo, Adum, Adum intina metiasi, Eya Wadum tina mewoho. Lord, the essence of my praise is centered on your grace. Adum, Adum, Wadum. Hey, Adumo, Nyame, Adumo, Wadum. Eya Adum intina metiasi, Eya Wadum tina mewoho. Lord, the essence of my praise is centered on your grace. Adum, Adum, Wadum. Changed my story, who has given me a song, turned my mourning into dancing. It is you and just your grace. You have changed my story, protocol breaker, you made a way. You turned my mourning into dancing. It is you and just your grace.